Dr. Ernest Addison kyerɛ say Ghana for obi aka na koma nto ne yam obi a sika ya ade se omo eba ho eban ba ko mpo nyira ti wuri sika kwato sika kora bia mema oyam hyehyew obi afa ne nsa meka beda ho no ma ebere bia wonya bia no obetimi akwaje wade animu ensem eno no na sanso na Gold Coast fan for no ba mo so bra o mabre yey ayara wisemu Dr. Pakosi Ndiom abusuafo na say omu nyina boaboa mo wano ana omu fa wono mo ntoma afa omu kete ani aso omu eska sam to yeso e wonom santan omu so omu koju omu kodan omu ka ani yenya asem ketwa na se bedwafo nso te ye nom se oh mobo monka fra mate tim na se bedwafo o ma hye isam no kase ya pao eye abedwakuo si o mo hwe na eye saa sika mfo mani di achenie ya jeju obi a ne die umbi asika ma no ntia no so nsam da boka tai anopai wodi atodwa na Ghana Revenue Authority for almost so kire mu say ora Zekadongo ya allegations bi editia wo no mo afa eye bosia bi a eno esom America dollars no opepem ediosun enum 75 million na wono mo kire say enya nokure ai omso mo nkoje bosia bi a esom bosa chenso nsendo boka tai enso ede aba eno so emu nkyeremu no the business analyst the boka tai mu ensem the anchor yemfa no mum ntwato na yentoa so e wa ha the anchor revealing the truth or reveal afia me ba mame nkwa homa ne so mra sisi ya ne ntin komo we mfi ho no mo ye ne ora William gain to ekotwetwen komo no eye despite media parliamentary correspondent waba homa ne so opani uti yenka Maakye menia mijoso na apu mokode nyame adom yenso ye ho ye pa no pa die ba wo nchen na no yehu se Ira Sam George na nani abre kakra ewo majority fo no so a wo kyese anti LGBT bill no cha eche nyina no ono de osusu se majority no eka ho bi wadaroma empani se de okwa attend de oba attend wo de na wo ho sen pa no de tudwa menia meda wetie fo so ase wetimi afrɛ no pe na edikan no ka se muhu se Sam George Andra na nani abre kakra na wo ho no mu de a ene bre no nya kakra na ene bre no mo den papa na nasemu ina ne se eye bele da parliament ni mu a Ghana for ehwe ni mu se parliament wetimi etumu na mon na anti LGBT bill no etimi aba be law parliament passive na president at such as ewia na be law na fe etimi etumu na mon se na be obi biara waje tum se wo da bra bone no na wo be bono sa ambra no etimi etina ho de atwe so kakra enti sa ambra no na parliament kuso etumu na mon na ina be kaya committee parliamentary affairs and the constitutional legal and parliamentary affairs no that ambra we ekoto mu nim omu anything ko transe ebobo hu etutu wana mon yemfa de wahin shemi de wahin free yen de sen yen kan sen omu etime estejuma na ewie until last thing and that committee ebelo mo report my parliament the etuma wo de share nsa no etimi etu hu ana mon ewie until de koye no enuni until se me no ka say de sa ambra no and as a report no committee no etimi aba bele before parliament as the parliament and other members of parliament and so no etimi eduma buku kakra etumu ana mon na mu bi se mu we e ma ne sen na mu ye ne sei we mu ka se be ne sei de na tese be e be tini aye ana mo me ye tu de nsem person mu tu sa ana mo we and no nsem be pria I say a constituency stage and so much ambra no to parliament and three na the civil support me to one among the city questions the whole a committee no etuma mu ye no member bi e won asamoka ana on TPPC and no and I say come to stand among no na come and say speaker nkasa aye right honorable Alban Sumana Kingsport Baben betrim akonya no mu anapa no sorry and the ojechire at the my first deputy speaker aye honorable to wise and I see for say usu on shit na entiye ayenye ne se also the kono and na okache ne se time brano and as a conspiracy state no aye on timi amoso number se buja for timi bi hu ebobo na omuntimi tuma na mon dia reporter committee no de bae no
be on a top members will be a sumua, and as I own Yaka, every questions, now committee members, and so to me, I just remove a natural. And say almost no one even do and then that the some George and the committee members, I card so motion with the first deputy speaker, everything to some amount of number, typical phone so, or my drink today, or my say, or more, or more estimated at the human. And honorable some George, anymore, I said, I don't know, senior speaker, I can't know, and Conessa in Tabana saying, and the speaker, I had the first deputy speaker actually said, report now, say, you come as someone there. Here, we did report to the move in Mankasa, chairman of the committee, only parliament is here, and somebody could stand among, I say, come as chairman, Angasa, a year honorable, I do, or a chairman of the committee, any membership to see a behalf in Dakar. And the Bay I entering the Imperial Opa, like me about Santa Muyo. So, we and some George answer what to say, a Cobana saying, and a first deputy speaker, actually, was the chairman of the committee in the parliament in Tino, Abu, as a mobile, my Sirijumono, a year committee, and as a committee report in the parliament at Mubu and Grano, more intimate and Yumana, a son of committee chairman and any. Now, honorable some George actually was the committee chairman any what they are. And no interested with the as a parliament, or more intimate, a son said, or was the chairman, any what they are ranking member, or deputy ranking member, and so on the committee, and to chairman, any what they are some performing or honomadia, or meeting up and Drano. Nah, yeah, so we free mood, so much come at your channel at Yano, but she would have to me up for Musa. The command is saying, and a first deputy speaker, a command is chairman, anyone to want to me into one of them. No, and I'm Moshaya, honorable Sam George, and me and John Call Brandy, or Richmond Bra, ultimately in some trouble and a Casaya. Now, Gradia, next when he say, I got you. Now, Okaya, Kokan is say, I also say, I saw no parliament to stand on Kofubi, two and among again in the air, who grow a free tree, FSM Ramo, Senate, and Bashir William Wichuma, no president, not president, so to me sign. Let's me by a law. I think probably a tree, FSM, and Emerson. Now, I'm with India, now, can say the next press conference of here, and then some shop for Akatano, and Shah, also at the chance of shop, or more, only starting the tree, or the tree, my way tree. Some Ghana and Yumano, what was some opportunity. And then that year now I had to never share on my Sibijumwa. And then the Indian Casanga Sayanso, Coca and let me be and drop went to me as you would maintain. And the Asian Musa speak and that's about Oboso and that's almost so. And I first speak on Roba, Oboso and that's almost in the Asian Musa and that Mediano, Omoboso and that's almost. Okay. All right. Yati that's a pa. Now what you munu so na speaker kyerɛ sɛ ɛnɛ ɛna ɔmo bɛhwɛ sɛ budget no bɛsan de aba na sɛ ɔmo bɛgye atumu ɔmo nyi ntumu no ɔmo hunu baabi asusu ade brɔde hono bɛfa me nimu ara sɛ wanya nteɛ sɛ ɛka business for the day ho a mini as say me no ka say that free na be sequence so ko mbɛhyɛ bɛdwemu na makɔkɔhwɛ report and I say business for the day no ne yɛhwɛ sɛ ɛwɔ mu and I say animu na say na odi kan kan no last week na and a speaker at the Tuesday and Outri and that Thursday and budget finance minister at the kind at the Ghana for no and also Bishop Bekan and Bishop for because Anne Yachi in principle and I say NGN to move intended the meeting could do my sequence where for at the other and then on Bishop. Okay, yeah, that's a final one. Yenya was sending a beya obinya Ajimu find Yakoya Juma Yan and Tianzo say majority caucus no one way in San Kakra or more leadership ye ban of committees I hold one list no ha but ye per se yinya confirmation no say no cray and I say no cry. Many are no cray a son say Osha committees and who parliament Umua Mutini is some which may get Mukakra a son say and yet the piano about for matter baby Falcon Ache and so when you who draw a question to be announced with you some of the committees that would on so and they are no way in the same Mukakra in a bay almost more with the end it's me actually some of the committees nothing so your chairman written by ranking member your ranking member the mere chairman you have by sitting by the chairman Santa community idea of what the piano by for a yes in a bay nipa who any media who draw our more mobile parliament and I want almost to me as a parliament then okay so much of parliament. All right. Senior ya de besi ha no na said ye wo kan no duru ho a na besi bia no so ne beba na de mu amane ama ye ne ati for.
Okay. Yene senior man William Gaintu or ene juma de ma Despite Media as parliamentary correspondent and yene kwatwetwe enkomo. Efia fa ne kura no twatwe na yen so. Ebusian the Chronicle the Ubokrata no ena de ankomum. The anko na midi twatwo kra na woden sam aba. Na yase ukopiemu ewo ekuro baako so a ene anya asem keto akra ankase community ene wo atadwufo wo matede kire se yese mining company bi a agidin pa Cape Coast Resources Limited na wo akwaje asase omudi tu empempena de from ho na yase wo adwumadi a wo mudi amutu omutu gold no wonom ahyeda apone fa baabi e de ama ade hye wo mpatam ho se we de mpatam wofo ne nko a na emboa tie nam so ma deputy minister ya wo hwe ensase ne obo ade ne paso abo ne nsem hya de ama wo so ma ya de pa se community mining no omunyina age atum wona sese ye adwuma nti ade hye wo mpatam o maburu no benya adwuma ye we nso de eye efomagudi omutu ne kwampapa so nya galamse ni bia ya honsem edaha na Ghana Medical Association for nso ene apomdi adwuma ye fo kokobo omobo se sa laughing gas yenya yusuo no omusi FDA fo nso so ebeta akire no omahwe se laughing gas no omudi hubalu ewo program asede create no mahwe no omagya isanse ekumnipa ediawu niaso kopiem so ewo takrade a takrade asieye ene asenya asemu asi wanya asem ketwa ayi akane san jase efu yasiefu awie ne na no enkofo akwa bue bie na mako 100 so yesi ni pewi akata no so ebi ukura mutimi sidan esi so no kofo akwa bie so asesa nioma ahudra chese awre hompo chese emedwene ho amente ase se efu na yesi ye na wie na yagya ho kofi akosu awie didi edi jollof yase jollof awie okwabrane wo mwata asi akire akwa akotutu amna ayi efu ni bi edi ya kase bodies no ebi ayra ya ena o masen no so ya 100 ena mako 100 no o makom yesi ubekọ enanimu ono na no mabie su ni mu no ubekom no na efu adaka no so ayira enti efu adaka ayira wo takura de cemetery wonya asem ketwa masese na ena mako 100 bodies a hwe ayira ya so mo de koye de benyu enho asem abakrata yi emu na Minerals Commission for so okay Minerals Development Fund Commissions. Wama commission ultra modern police station Minerals Development Fund. Ena wonom a commission ultra modern police station. Eno so wan sabda hanum say ya. Yede home foni atwa no mu twetwa homam say ya. Na Ghana for so ye bi ahwe. Se na anu adaba ye bi gidi kroma o Nigeria so gidi Ghana hasepa. Amusi ni dindi ye Hildabasio said ye ojina na so se 3 days or se 4 days ye aduane non stop ye aduane ya se Guinness Book of Records we breaki as say by anu kwa Nigeria edia wo wono na se kokko kan Ghana jollof ho asem Ghana fo twetwa na dapan ne jollof nso kra ye hu video no kra ti jollof we na so Nigeria fo nim jollof yes Chiake edi abaya no de agidi they say ukọ Nigeria brands ahodura kese asan no nya sam kitwa na de wa hai de sa Guinness Book of Records ni bia Ghana ni na ebe breaki na we no de onu aduane obeto nyom enyom 3200 aje wait obeto nyom 3200 2 minutes anyum bia enu kwasa bru 2 minutes na don hwere or the 117 hours and eba beto 3200
songs no enti continuously just a back to back sa what just said obi no aduane ogya na so anu ayan wo beto nwa back to back enti Ghana ni onti ase wo mo support no sania Nigeria ni alatani kura ya te Ghana say support na o wini ye no mumia support ye de no no nso enwini enti the anchor enso de odeba ye no. Okay, me na masie neja yemfensi ha no mo. Ye hwese ye be supporto afia santewa no. Na afia mpofo nso so hwede ono nso betumi aye. Na yetumi a support no. Ade na betumi aye. Oh, betumi bibi e bi. De na betumi aye. So betumi de mofra na betena ha no 3 days na mote ha. De aye. Ubenya asem aka. Sahi. 3 days. Ubenya asem aka. Omade deja me. Omo na. Enti me na masia na yemfensi ha ntoa so said ye call parliament kokodi nkomo no William Gentu senior man achechirem kama de amaye nti wa confirm amaye ni de list no so ayensa kan wa ha no no we are good to go yemfa mu amane yemfa ma so majority caucus na omo cheso ma yensesan kakra ewo wo mu leadership committees ahodo ewo ho no wo ma sesan semu kakra so ye wo constitutional parliamentary and legal affairs committee wo ma yensesan mu kakra say dio yo titrani e de ma sa abadwaku no eye honorable Kwame Eyimadu Entwi na ni oye no vice chair eye honorable Sarah Adwoasafo ba ye efiri bra ofiri abrochiri ba ye no won to parliament mu da de bia wokọ eninti yamane dibre ono ene eba be ye vice chair e de ama constitutional parliamentary and legal affairs committee so ena works and housing committee no so ye wo honorable Isaac Kwame Esiama oye chairman ena vice chair no ebeye Alfred Obin Boateng aka Monsieur Dollars me de beko primaries. Foreign Affairs Committee no so ye wo Andy Apia Kubi oye chairman. Vice chair eye Dixon Adoma Kunkisi oko eye Weja Messi Weja ono no hono kra ye mfampoa so tuum enya so tuum ono na oye mrashibidwani wo hono mo sanso so na Employment Social Welfare and State Enterprises Committee no so ye wo Honorable Eugene Boachi Entry as chairman. Vice chair no Samuel Erickson Abaka wono ena obabe vice chair. Youth Sports and Culture Committee no so chairman ebe Kweku Ejeni Boateng na vice chair Benam John Jaba. Subsidiary Legislation Committee yewo ranking no Patrick Yaoboama ena deputy ranking Nelson Treme. Afi Government Assurance Committee no chairman beye Farouk Aliu Mahama ena vice chair no Yeovil Baligi Bache onunku andini no Yeovil Baligi Bache one eba beye vice chair. Afi Gender and Children Committee no yewo chairperson Patricia Apiejeyi ena vice chair no Charles Echampon eniti ya no ahye ne nso e de amaye ensesan kakra aba ewo parliament wo mo committee we majority side no ene de ho amane bo e de ato anim no senate for sa no payment kan kire wo se entete ho ne de ye daachi asem enti emfa ho ne adwuma wo ye nso betumi aye entete ho no kakra wo kina se ekoba se ubehia bowere e de etiti wo ho ahohene bremu a eno an se utwa wani akohwe senate fo anim na omo nso so atumi abo pa nti fellow Ghanaian utie mi anopa yi a emfa ho ne adwuma wo ye nso betumi atete bia to ho wo de an se wo be dial *711*9# na fi wato ankomobo no so e de afiri ho utua ne kakra unyini na afei eduru bra e wo se senate fo nso praprachi di ma wo mbe ne sa pepepe old age benefits no e wo ho eno achi nso yesa wo invalidity pension benefit ebia na adwuma wo ye no bibia betumi asi okena akwanhie bi beba no aye mre obeto ba ha ntumi nya adwuma ne bie mu a ade senate fo behwe aboa wo ankasa eno achi nso ye survivors lump sum benefit wo ho ebia na mepacha wo na wo ye abusua ni nyina ni se uni ho no mu a wo mo ani betutu egu onsam ani ntia wo sa utumi praprachi sika na okena uni ho no mu a
yɛtumi abɔ akyire di ahwefie ama asomdwe yɛtumi aba wobɛfrɛ senate for 0302 611622 0302 611622 baabi a wobɛhunu senate dan bia ne bɔwura mu nkɔmmɔ no koko bi sɛ ɔmo bɛkyerɛkyerɛ mu kama de akyerɛ wo King of Grace Chapel Ghana ɔne Gramix Theological College ɛno no wɔn kran na ɔmaka bɔ mu a wɔn ɛde graduation and ordination service de brɛw consecration ɛsan ɛka ho ɛne nti ya no ahyɛ ne nso sɛ buronya bosom yi a yɛwɔ mu yi ne da ɛtɔ so edu ɛnso anɔpa no nkono kyerɛ kontinhene akyem kotoku wɔno ɛna wɔhwɛ soɔ saa nso so ɛna nana kakari apɛwu a ɔtɔ so mmienu asene hene ɛɛba bi nana amo a daadum ɔtɔ so mmienu yɛ gya ase hene asene nana benkum hene nso ba afei nana abakoma hene ɛɛba nana Dr. Ampoma Kubra Yebowa ɛyɛ akyem aboabo hene wɔno nso so ɛɛba bi aban anamusifo ahodoɔ a ɛɛba Honorable Kwame George Abuaje ɔno nso so yɛtaa frɛ no Oluwa asene man so across so mmarahyɛbadwani ba Honorable Alexander Kwasi akɔ akyem dan mmarahyɛbadwani me ankasa me maame Victoria Edu Bedu ɛyɛ municipal chief executive Bremu Central wɔ ba Honorable Alex Inkum aka Dinokure DCE wɔn nso gyina mu den assembly members wɔn mo ɛpre no wɔn mo ɛte so nyinaa ɛɛba bi afei Honorable Kwame Elijah ɔne ne NDC fuo nyinaa ɛɛba chairman no saa nso so na chairman ampa ben so ne MPP fuo nyinaa ɛɛba Apostle Charles Kweku Amenin ɛyɛ chairman Local Council of Churches asane ɛne ne mpɔtɛmo ɛɛba Reverend Tre Secretary ɛdema Local Council of Churches ɛɛba asɔfoɔ ne nsɔrensɔre ahodoɔ nyinaa ɛwɔ asane wɔn nyinaa bɛba bi special guest of honor Dr. Chei Dampare ofiri Holland ɛna ɛɛba udi asɛmpa Kweku ampɔfo nso firi United Kingdom ɛɛba officiating ministers no Bishop Daniel Dazier Fum Gramix Theological College Enkran Woba Reverend Ni Taki Last Day Gospel Church Kaswa Elder Emmanuel Champon Elder Kofi Amuakon Adwomtofoɔ Reverend Osro Adom Evans ɛna afei Minister Dora Chei Sister Eunice Obapa Equia Gifty wɔn nyinaa ɛɛba de wɔn ani onyama bɛtɛ adwumadi n'akyi na kama pa mpakyɛw ɛyɛ no ahyɛ ne nso sɛ all the branches King of Grace Chapel branches ne nyinaa baby ɛne nti ya na ɛno nso so wahyɛ ne nso kama de ama me dwumadie nyinaa no ɔpani esi ne stress so yɛn ankasa yɛn papa ɔsɔfo Elfin Kansa wɔn dwumadie ne si ne stress so a yɛn nua bɛɛ makɔ akunkrom Africa so akɔ Bible school na wie afei yɛ de saa adeɛ ne bɛfam ne minimum ne aka ne to asi akonnwa so din saa so na ɔsɔfo panyini no ankasa Reverend Elfin Kansa yɛ bɔ ne bishop ankasa yɛ consecrate no ɛne nti ya na mo de mani onyam abɛtae ɔno nso so akyi yɛn mu nyinaa bɛkɔ near the Odako board dom na kama pa St. Andrew Senior High School say ya to band ya to baby na ya fa wani so ya yi wani ha mpacho fa ba ne bra asen fusu he ya ye ne Rich FM ene wo dan ba ko no emu course bia ye kire e wo nkrofo de mu no ahanso ba ye kire eni je sem ne say yen ha no your hostel facilities wo hodo mu akoda de beda ho anya asumdue na ode asua na de me pacho general arts, business, home economics, general science, agric science, and a visual arts. Nina, ya chile mofra no, ewo eye yen ho. Day school, koso sanso na border, and also be to me at the honomo, ebebo, kama pa. Your facilities ya hudu bibri, lab wum, computer, die wum, dien, me pacha obe phrase 0244 696911, 0244 696911, 020789 1004 0207891004 numbers ya obefre na yetimi age oso pepiasia mpadu enterprise no se minka bi nkyerɛ wo ɔse sɛ ɛyɛ cement papa na wo pɛ ɛde adi wudwuma mpakyɛ contractors ni nyinaa mudi mani kyerɛ mu pepiasia mpadu enterprise akɔpɛ gasam super plus super cool ana sɛ super strong cement iron rods no nketwa kɛseɛ na dantem wo kɔ hɔ no ma wo nsa bɛka bi strong marine balls on nsa bɛka yɛwɔ ɛyɛ nkyɛnse adi kru dan so ahodo ni nyinaa ebi binding wires wire mesh head pan shovel ɛna afei fidie di twa blocks no yɛtɔn bi yɛsan so twa blocks wɔ yɛn hɔ yɛtɔn nwea supply aboɔ supply sanso so
ɛna query dust no yɛtɔn ɛsan supply yɛwɔ cassia tele wɔ ha wotɔ nneɛma no wie a baabi a wokɔ bi a ne de bɛkɔgya wo akaprɛ koraa wo ntua ya no ahyɛ ne nso de ama yɛn 0244166937 0244166937 0208 299115 yɛwɔ ɔdan aboabo yɛbɛn Akim State Junction ɛno akyi nso Jubilee wɔn mo nkyɛn mu hɔ a wobɛhunu yɛn ɛwɔ hɔ ɔdan kwantanum nso mepakyɛw yaba bibie yɛn krabata no bi wɔ new market hɔ no mo saa nso ɛna Suedru yɛne Apiani Junction no ɛna ɛdi animhwɛ akyease nso deɛ ahwene ase na wobɛhunu yɛn Papiase Ampadu Enterprise yɛn ɛno no Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛde ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ Anamaase wɔkyena yɛde ani kyerɛ mu Anamaase ɛne nti Anamaasefoɔ mo hwɛ anim Nyame yɛ adom a wɔkyena yɛba denden ɛhɔ no mo ne yɛde adwumadie no nyinaa ɛba bɛfiri maakye no nti no nsia bɔ paa mu kɔpem no ndu ɛbɛbɔ apaa mu no a ɛyɛ the election midpoint special coverage no ɛne yɛde ba na assembly member hopefuls no nyinaa no yɛaboaboa ɔmo ano na Anamaasefoɔ motumi abisa ɔmo kosan ahodoɔ bebree yɛbɛhɔ mo anim ɛne nti yɛ a mo nso so mmra mɛka yɛn ho ne yɛmfa ɔdɔ ɛma ɔdom mepakyɛw baabi a yɛduru no mmiɛna ne yɛ ho mmra yɛba nkɔmmɔ no ne ate aka mu nyinaa yɛde toa so yɛba sisi a Ghana for opepedu ni echire a wɔyɛ adwuma no wo mu bɛyɛ ɔpepe baako ne mpem ahankro pɛ na wotua wɔn toboa wɔ snet dodoɔ no a sɛ woduru wɔn peni yom a wɔn susu bi a wato anaa wɔn mma na yɛ wɔn ani da soɔ wadwene ho sɛ wɔn mma betumi adi wo hwammɔ anaa sɛ wonyini kya wo susu a wato no ebetumi asa anaa sɛ yare bi betumi abɔ afebɔ ɛyɛ nhyira sɛ wodu wɔn peni yom a wobenya adɔfo ama waboa wo sikasɛm mu na mmom ɛndane ɔhaw ɛnna wɔn so sɛ wo pamadeɛ dwadeni emranimni anaa sɛ woyɛ adwuma ene abrabomu ye nanso ochina ebetumi asesa fa ho dom seed a free snet na sɛ woba wa homegye mu ana sɛ yare bi bɔ a wontumi nya adwuma bi mu a snet betua wo pension na sɛ wo free mu nso a snet betua sikapudu ama wona wogya won akiri ɛyɛ wo daakye o fa no personal press star 711 star 9 hash na shasi tua won toboa fresh snet was 0302 611 622 snet ye di yamboshe so kai sɛ nhyehyɛ kakra da ho SSNIT me pauchao ehina kukrantu mika ejina me kwapa kwanya ma me ba wo Bright Senior High School ayo madam metro na ye de ho ansna me ba ko school oh fine yes wo mo ya de say enya gro me ba no JHS results ba na enya kura oh school choose your kwara mpaso mo fa no ai na Bright Senior High School me train ka me de ne ko era na ngoma na wo mo ya courses ben Bright Senior High School all secondary courses general arts business home economics visual arts general science agric science secretarial and all technical courses building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School Suho, Wabafelo baby pennes out in a bar on Felibio, and you want Bright Diploma College, and also all diploma programs. Nina Awa Kukrantumi at Chim Eastern Region, forms our all regional post offices and the radio stations Pimu Fre 024 207 1185 and 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Abina, yanitam yankoi. I was a copy of drone moon. Minantika cry and my bread. I watch Yagumiso. Minsuminti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mintinumo to chumi and kasa. Iboye. Ah, na our father Monswane. One chancran ebe you. Yantiapo. Na anyuye. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Woman dear dufuphobia be Joshua ye frano na ibomix. For general well-being, I don't know some area. Embassy between your Jumadin. Na Ibomix no, a yema will be on to me, and Nasan Honam Yenbre, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know, Matuya yen to me this way. And no Namobe here, na herba powder. A bessie Simunipediano, and what did be back. No Driani by a mode, I'm a multi-beardy. Na herbal powder. Not even a boy. And then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDRG Jedian Crack to Yatum. Voila!
Crofo mama mere nyame ba fosu travel and tour omo mama ni ajepa omo anya tese nkrofo no na anu nkrofo a mede me hu ja wo no omo ma me brepa anu nti sa pese otukwan ekwa abrochira aye nyame ba fosu travel and tour ana wosa ono omo ahwibom sa eba ne sa visa ho nsem eye passport assistant ya omo be boa sa nso na bev certificate assistant police report assistant enya no nko a sa ebia opese otukwan kwa abrochire kwa ya adwuma ana sa opese okoko sua ade bia opese kwa abrochire kwa ye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana opese ye twama wa ni na no ye beye ama okama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia opese okọ Canada UK Singapore Korea ana Japan Dubai Qatar ana opese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ade ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utu kwanya ye ma kofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wa kema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakwan to samu dayasom ebam Otomrosi, who finished you say? Media down to us, no matter how far we come from you. A mighty power of a buy, Adarum. I think so, or the mighty power skin ointment. Abeja, I'm a 200 year to say, Kakare, mighty power expert ointment. Your cocoa drama, Pama, will be a cocoa if you free. Say, would the Mkunis Rasla pay, not echo. Order for Antina and Makoko and you them. Mighty power says, so we have a team, not yet, Siston Cracker. We hear mighty power keep fit laxati. So we have no boom kudu, not a kutua. We hear mighty power keep fit laxati. A bema we have no more. Mighty power Tony, a young Mrs. Yari, the Mamma Johnson, dear Mofusani, mighty power. It's your potty. Send no ye and your mapping for a battle on Uncle Lano for and then Kuala Omunian Fiedum. At 0242 725 009 and now say 0243 122 192. FDA, a good game crack to a One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Reba choye da se fidie no da so da hanom na utie yen hyere nso eye maache eno ani dwumadie no edin ofreme obuoba ofori amanfo afi yetwa so na enkomo ahodo bebre no a akamu no nso no yahwe na yetimi ate afi ho na no ne yebebo amane se Mortuary Workers Association be ka kire Ghana for se aban no mu di dwuma bi onani nye ho enum hyedie kakra bi e wo saban ne de ma wo mo no mpeso de be ma wo eno nam so ama wo ma wo ma dwene se sa na tie de a wo mo de wo na de nyina de gu form nti temporarily no ye no mo bonkoma na mo kire se wo ma suspend wo mo strike no but enra empanimfo san kokohia ye o mo ne National Labour Commission ene aban mu mpanimfo ba komuni bi kokohia ye o mo kowo ye abanche anane brode ye ba be ka ho asem akiri but ye be hwe na okay akiri yakwa ahoma no so ne yakwa kodi enkomo de afa ho and doesn't mean say sisi ya no a wo meeting no end in stalemate sa no e ba be affect wo mo de omo nade nyine be gu form and as sen na etie yegusu a ye monitor de be kosie bia no so ye de ho amanebo e de ebema wo afei ye free ho no mo nso so a unsa ye be di Christmas na ye be di no so de eden ya akwantu be wo mu akwantu e be wo mu no nenam so bia ma GPRT empanimfo kire se omo de fidie bi de ba sa fidie no omo de ba no e ba be limit speed nti omo friend say speed limit device omo de ba be share commercial vehicles ahodo num se na be ya utumilika kra no asa ade no a compulsory by force e be twon se nya abotre na atumi aboa ye hwese yen sabe company fo ni no makodi ho nkomo se eno no de nyame anim ni se eba e betumi aboa yen papa good company fo nso so omo de still na no ade a import restriction legislative instrument line na ye pese ye de ko parliament no
gusu omo ka ho asem omo kyerɛ sɛ information ɛwɔ ho no ɛnyɛ ni nyinaa ɛna wɔn ɛwɔ ɛno nti ama wɔn kyerɛ wɔn adwene paa CPP ɛndrɛ ka kyerɛ wo sɛ party no sɛ cool sɛ ba wo yenim yɛbɛdi ho nkɔmɔ anɔpa yi ma yɛnkɔte nkɔmɔ wɔ mfiri hɔ na yɛmmra yɛne wura Samuel Amo a ɔyɛ Deputy Communications Director ɛde ɛma GPRT yɛne no nkɔnkɔtwetwe nkɔmɔ ira Samuel te yɛnkan kan FM so ni Maakye na bibi abɔkɔ deɛ yɛde radio ase speed limit device no yɛ adeɛ ɛwɔ hɔ dada na afei na ɛba megase ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ dada na akɔyɛ sɛ ahyɛnkafo no pii na ɛnima so sɛ ɛho hia sɛ sisietumi ɛfixe ɛde hyɛ yɛ vehicles mu because most of the time no yɛ ana yɛtumi hunu sɛ mekantɛntɛ no yɛ adeɛ bi a ɛku adrabafoɔ ne apassengerfoɔ yɛ akɔntempɔn so paa na ahyɛnkafoɔ no pii nanso yɛ ana ɔmɔwerɛ nso ɛfi ɔmo ho ɛne nti na yɛyɛ sɛ yɛsan akɔkɔfa saa system yi aba na ɛyɛ adeɛ bi a ɛbɛdu baabi kora ɛbɛyɛ mmara sɛ hyɛnkane biara no ɛsɛ sɛ wotumi nya saa device no deɛ ɛwɔ wo hyɛn mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi control speed no de ama wo na wankɔfa owie ne bi ama akwantempɔn nti no ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ dada ɛwɔ hɔ dada na mmara sɛ afei ne yɛpɛ sɛ yɛsɛ mu kena okay na wadaroma ebi a ɛnɛ ne di kan obi kura wɔte saa nkɔmɔ yi speed limit no dwuma pɔten bɛn paa na sɛ ɛhyɛ kaa ne mu a ɛdie deɛ dwuma deɛ ɛdi nyinaa ne sɛ monitor speed no enti yɛmfa ne sɛ wohyɛn no ɛsɛ sɛ wokɔ 80 kilometers per hour ɛduru saa na sɛ wokɔ boro saa 80 kilometers per hour no a ɛbɛhyɛ aseɛ sɛ ɛma wo alarm enti alarm ne bɛbɔ ɛma obi a ɔwɔ hyɛn no biara bɛhunu sɛ wakɔ ɛboro the limit speed ɛsɛ sɛ wokɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo hyɛnkani no sɛ wobu ani gu so koraa po a passenger no nso ɔno nso ticket no bɛyɛ alert sɛ driver sɛ baabi adu ne deɛ wokɔ ɛmirika sen sɛdeɛ ɛsɛ wokɔ no ɛbɛyɛ alert obi a ɔwɔ hyɛn no mu na obi ahu sɛ wadu saa mpɛmpɛn so no ɛnti no ɛne ne dwumadi a ɛdi ɛwɔ ɛyɛ hyɛn no mu ɛno no ɛyɛ na yɛ inbuilt adeɛ anaasɛ fidie no bɛwia n'akyire yakɔpɛ de ahyɛ mu sesei no ɔmoyɛ sɛ ahyɛn biara afei na ɔmoyɛ purposely for commercial kind of saying passenger vehicles no ɛyɛ ade a ɔmohwɛ sɛ ɔmode bɛhyɛ mu ansa aba na mmom sɛ sɛ akɔba ne sɛ ahyɛn no bebree mpo ɛba ɛyɛ ɔman mu a ahyɛn no ɛba a ɛyɛ container ansen abɛtwitwa na yɛde seat akɔakɔgu mu ɛne nti no na akɔba ne sɛ ebi wɔ hɔ nso a ɔmo kraba na expert ɛbɛhwɛ ma ɔmo afixe ɛwɔ ɛyɛ ɛhyɛn no mu na ɛtumi amonitor speed no nti no sisi ame no wɔka sɛ deɛ ɛwɔ hɔ a hyɛn a ebi nni bi no ebɛtumi ɛde bi ahyɛ mu na mmom hyɛn afoforɔ nso ɔmo yɛ yɛmfa ne sɛ ebi te sɛ metro kind of thing alolo buses yi a ɛɛba yi afoforɔ ɛɛba no nyinaa no ɔbɛde bi hyɛ mu dada ɔmo bɛ ɔbɛde hyɛ mu dada na mmom deɛ ɛwɔ hɔ system no mu deda a yɛmfa bi nhyɛ mu no devices no nso wɔ hɔ a ɛno nso no motumi ɛtɔ ɛde hyɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛtumi control speed no. Oh, okay. All right. Yate na we no eba mo be ne compulsory anaasɛ sɛn. Yeah, and I mean cause road safety mmaramu no na ɛsɛ sɛ hyɛn bia wobɛfa ɛka ne sɛn passenger no na ɛsɛ sɛ ebi ahyɛ mu na saa bere no ɛm sɛ mmara no ɔmo nya mpaase ɛnwieɛ na eduru mpɛmpɛn so ɔmo bɛpaase awie bi a ɛbɛba bɛyɛ mmara ketee ama ahyɛnkafoɔ nyinaa ansa wode wo car ɛbɛsi kwan so sɛ wokɔ station akɔlodu passengers no they will make sure sɛ saa device no bi ɔhyɛn no mu ɛbɛ control speed sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkɔkɔ mmirika tɛntɛn nkɔfa akwanhyia ɛmfa nkɔba. Okay. ɛne na ma yɛna ase bere bɛn na saa adeɛ yi hyɛ aseɛ because buro nya no nso pimpim ba paa. ɛno
ɛno nkuranti tiw na yɛkɔ so a yɛbɔ ho dawuro ɔmo a ɔmo wɔ bi ɛbɛhwɛ na ɔmo nso ɔmo ni saa ɛka ne sɛn device ne bi a saa bere yɛn hyɛ da ɛnyɛ mmara no yɛfa saa akonnwa no nso ɛde tu ahyɛnkafoɔ no sofo sɛ yɛwura Christmas ni yɛ ana pii na hwɛ anim sɛ eduburo nya akwanhyia sisi ɛnyɛ abɛɛfoɔ bi na ɛyɛ o yankasa ne ahyɛnkafoɔ no yɛmu binom ayɛ yɛn ho abɛɛfoɔ a edu saa mpɛmpɛn so na yɛde ahopere na ebi ɛhwɛ sɛ ɔmbɛnya sika dodoɔ ebi akane no ebi otumi kokuma ase baako ba ɔbɛkɔ aba na fasigafo gu hɔ na wasan ahyehyɛ biom ɔpɛ sɛ ɔkɔ ne ntɛm san ba ntɛm yɛ ana ne werɛ fi sɛ deɛ nyame ahyehyɛ no na wahyehyɛ de ato hɔ dada ɛno nti yɛgu so a ɛbɔ dawuro de akyerɛ ahyɛnkafoɔ sɛ yɛserɛ mu sɛ speed limit bi nni ɛka ne sɛ device bi nni wo hyɛn mu ɛbɛtumi control a wankasa woadwene ne ɛyɛ device a wankasa wokuta nti maadwene ne control na hunu sɛ baabi a madu yɛ sɛ menkɔ 80 kilometers per hour menkɔ 100 kilometers per hour me maintain the appropriate speed na du kurom na yɛsɛ menkɔ 50 kilometers per hour mendi so pɛpɛɛpɛ yɛn observe all the road traffic regulations ɛwɔ yɛ akwantempɔn so no na yɛni so sɛdeɛ ɛbɛyɛ Christmas yɛwura mu yi akwanhyia ne owuo ne pirepire bi ɛma yɛ akwantempɔn so nti wei ni dawuro a yɛgu so a yɛrebɔ na ahyɛnkafoɔ nyinaa de tuma hyɛ no nso ɛde ama yɛ mo ne kasa yɛda ase bebree nti buronya no nso sɛdeɛ yɛdi kaka na afei na ɛpempem so ba nti wɔ mu a yɛbɛsan ba na yɛakaaka yɛn ho awurifire nti yɛda ase anɔpa yi nyame nhyira wo nso yɛne owura Samuel Amo a Deputy Communications Director Ghana Private Road Transport Union ɛna yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no mepakyɛw nti ɛno no adrabafoɔ no moyɛ yɛbusuafoɔ yɛ namfofoɔ sɛ metena ha bi ade bia meka sɛ I don't believe in sɛ yɛse afea so nti ɛwɔ sɛ nnipa wu afea so nti ɛwɔ sɛ kaa akwanhyia I don't believe in that so wɔ nnipa wobɛwu a abere bia wobɛwu a wobɛwu yɛnhyɛ da nhyehyɛ ɛyɛ a ne yɛma abayifoɔ yɛ too powerful but abayifoɔ they don't have power like that debia no ye exalt wo above onyame tumi which is wrong onyame ama ye nyansa se onam kwan no so a entumi di kantente nyabotre babia wukọ bia achichide ode ne nkaka babia okọ mepɛ me ho anya me de ne kwa bantentem no ɛno ne ya ne kunkum ye no enye bayi mama bayifo ne powerful wabra omo minim so omo nye powerful erade nka yen nyina ho no omo ya botra enti yabatfo aso na afi ye de nkomobɔ no de aka de ama wo CPP4 eja dem a kyerɛ sɛ ehuru pra chen boiling issues ehuru pra nsɛm ne huru hɔ adan a wɔn empanimfo National Executive Council no akɔ wɔn meeting na meeting no akyire ɛna ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ato aba a ɔmo pass vote of no confidence in all the leadership a wɔn hwɛ party no so from the chairperson to the last person general secretary ɛde ma wɔn maame dwanto adeɛ no wate ase a ɔso ɔno ankasa koraa wa resign free party no emu ɔkɔdwene ne ho nanso so maame a ɔno no yɛ chairperson no on the still now that's why chairperson on ti sudugo bi no abe meeting komre nyina no so ye National Executive Council na kokoye ye nti ye hwese yensa ebeka opani ba ko a wo ye member e the man National Executive Committee no council no ono kro no akane no ye Greater Accra chairman e the man Convention People's Party. What is happening e we CPP no emu yensa kan opani no aye de ne beba na fe watimi a kyerɛkyerɛ nsɛm ba ko mienu mu e de amayen sɛna meka kyerɛ wo no ɔkyerɛ nyankopɔn yɛ adom a election midpoint no yɛde bi free akyema na maase ɛna de abrɛw maakye ɛno no mepa kyɛw Frimpon Enterprise bɛboa yɛn ama yɛde sɛ adwumadie no de abrɛw ama na yɛ kama paa Frimpon Enterprise adwuma wura sɛ menka nkyerɛ wo sɛ yɛba no Christmas deɛ wɔyɛ ama na yɛ dɛ a ɛno ane Frimpon Enterprise san sɛ hampa hodoɔ no a nkurɔfoɔ bɛyɛ ne nyinaa no wode sika kakraa bi de ba na wababa bɛgye wo hampa bibia wo mbi na ade ate aka soe na pani nka wadane no na wohwɛ sɛ de ade yi afrizi gina so
na yɛhwɛ a yɛhunu sɛ yɛkɔɔ sɛ yɛbɛo no na ɛno nso so yɛtumi sesa no na ɛboa paa na adwumawura se Christmas yi ɔbɛma no yɛ dɛdɛdɛdɛdɛ te sɛ hɔne ɛbɛyɛ dɛ sane sɛ wɔde nneɛma papa ɛna wɔde ɛba ɛmo anwa zomi wɔfrɛ ne sɛn ɛwoɔ deɛ wopɛ biara wo nsa bɛka sɛ yɛ biscuit sɛ yɛ drinks sɛ yɛ cosmetics ho nneɛma ne nyinaa Frimpong Enterprise adwumawura ɔde ne nyinaa bi ɛde aba a wɔto nsadeɛ frɛ sɛ brama wo nsa nka bi na dwumadi ahodoɔ bi a wode kwakɔdie no ɛnyɛ kama paa mepakyɛ wo sɛ Christmas no a ɛɛba no holidays ɛwɔ mu nti yɛbɛtena fie nti adidie ndi yɛbɛdidi a breakfast anɔpɛ yi yɛsɔde a milo no ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛnya bi a yɛde bɛdandan yɛn ho kakrakra na nneɛma atumi akɔ so kama ɛde ama yɛn ɛno akyi nso drinks na wopaa sɛ na ɛdi kanka no nsa bɛka bi ɛne gye sɛm no sɛ siesie kora deɛ babiebie no nkrabata no wɔ mmeaeɛ ahodoɔ a baabi a wɔ biara nso bɛtumi akɔ ama ho aha wɔ kama ne nti wɔn mo ɛfiri ɔfoase ayire bi ɔdan kwanta gya dam dwa ha wɔn mo ɛfiri ɔfoase kuma wankyi soabɛ ɛne saa mpɔtam hɔ nyinaa mo ba no nha wo ho nkɔ kurom sɛ wonkɔyɛ hwee wɔ hɔ deɛ a nha wo ho nkɔ kurom ɛno ane sɛ uduru nkwantanum new market hɔ a wobɛsi wɔ hɔ nea wokɔtɔ wɔ kurom biara Madarina hotel aseɛ hɔ no ɔwɔ ne nyinaa bi ɛwɔ ɛyɛ nkwantanum hɔ mepakyɛ ɔma anaa ma ɔtɔ paa ne tutumirika ne bra san sɛ adwumawura Frimpong Enterprise deɛ ɛyɛ nti ɛna waba na nea ɛteɛ ne sɛ ɛhɔ no sɛ yɛ provisions na wopɛ sɛ yɛ cosmetics nku nea ɛde srasra spray nea wode gugugu ho ɛne nea akaka ho bia no woba hɔ a wo nsa bɛka saa nso so ɛna yɛba no ɛyɛ provisions no a ne nyinaa wobɛnya bi ato wɔ hɔ drinks no nso so deɛ wodi agorɔ yɛde bɛboro ɔde bebree ɛde abɛgu hɔ watete so ɛno ne mama ani gye ne ho no watete ne nneɛma ne so ɛno nti ahea ne kura wɔ a nso wokɔ fie a bɛtumi de biribi akɔ ɔsɛ yɛnkum dwafoɔ nni dwa ɛsiwa no no asima no a ɛno ɛne ɔnuadɔ ɔbaakofoɔ nso didi meyɛ kurom ɛnyɛ dɛ ɛno nti na Frimpong Enterprise adwumawura ɔdwene nipa ho nti watete so saa no ɛyɛ na wakyɛ ne nso deɛ ma me 0244897525 0244897525 ɛna 0206473953 ɛyɛ number wobɛfrɛ ne atumi agye so yɛkɔ na yɛne owura sɛmɛfa mauto wɔno ɛyɛ Eastern Regional Chairman de ma Convention People's Party yɛne ne twetwe nkɔmmɔ yɛwura mauto ɔte yɛn kan fam so ne maakye na biribi abɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ papaapa na CPP yɛkɔ anaase yɛba deɛ na ɛkɔ so yi ɛna no a yɛsɛ mɔkɔyɛ meeting a National Executive Council kyerɛ sɛ ɔmo apaase vote of no confidence ɛwɔ all the leadership no emu from the chairperson to the last person minimu ara sɛ wowɔ nkyerɛmu kakra bi de ma yɛmfa ho a Mami for na ọmọ ọmọ na yẹda masa na pẹsẹ ọmọ kye it's rather unfortunate ọkya na meyi mi papa papa ọfi mu nti ọmọ bọ ẹsẹ ọfọm kakra kafra ẹyàmpa yẹkọ NEC ni yẹ National Executive Council ẹni NEC ni composition ni all the 60 regional party executives na kọ ẹ 10 members from the youth league 10 members from the women's league national leadership Council of Elders, founding members. It's a big body, the highest decision-making body of the party. Hello. Ethiopia, Jamauto. Now, Eduwa, no national executives, Yamama Konya, no watch the Duma wire so far. It's a young crop for what is here, no. Yamama Konya, Mucha Duma Maya in a match. Send us to football. I hope say this is a good news. I said, Gana Puna, Bossy Abaso. Because one, yeah, I'm party members now party no. Now, I'm resigning from their position. It's because of more jobs to say, "Man, young in and now say a beer come." I say, "Yes, I need to know more than this." But I said, "And I say, my papa, you didn't communicate." Secret, a woman pass Subaqua may catch a munani. Constitutionally, no, you are August 2020, August 2020. It is August 2020 and some 4 years term na aso. It I say a Kenya code August 2020 as near leadership.
asa ya kɔ election tam ni hɔ eti no consensus ne ba say okay adenta mo sacrifice mo am resign although say a human institution mistake bi wɔ hɔ nya bi wɔ hɔ expect mo yɛ mo antnya nyɛ but mo so bet me resign ya they will take it from there say be election e bet me in intem amamo ntia say adwuma na partner nya nso aba we afa na niam ani bi wɔ hɔ a ayentuma go fe intimi na bontin so voluntarily some of them resign from their position e ka ba ku pe na chair leader no na so antia na no there your passive vote of no confidence in her ntia some ina ni so they were not sacked from the party but they resigned from their position or the party suspend them from their position they are same party members okay. For once a political party akwatina say take decision na party member na nka say ya pound me but me and my resigning say party ba I think say you go out to approach it for good work done. Oh okay intinati say said communication na e wa abonten say CPP for mo na ma passing neck na passing vote of no confidence our leadership no emu no entesa na mo ready wo mo chat kire wo mo ene bi mo gitu mo voluntarily and I'm resigning yes I it here. Yes. Oh, I see. And what is the way forward? The way forward is a quick and say a for the name. It's a 30-member committee on the party to the time a be election for and Yadaroma party say you must any in Tomudi Yakahundi. It's near only make a cancer now, if a party after time a be election. Oh, I see. And my more abaso or animal, but party are already been much as I say more struggle kakra na sa niema we nyina ekoso ne nhamo. Na me bisa say party ankrofo kire say as a mo ankasa already more struggle kakra. Niema we nyina san koso e ya ne nhamo. Because on say higher because the right thing say na Black Stars are here Nigeria omoko work away by one perform they sack everybody on number afternoon they came back strong they no see who say in opposition we have to do our things right they agree and you have to be able to so the passo your more opposition now win the year I say do thing change you see Ghana for a year some custom your more position now when you are party now who say no 2024 election is a very crucial election not for CPP but for Ghana and never be able to cement back your Tony saying am I your Tony saying national your Tony saying a blue bracket your Tony saying your mask is saying your baby almost 70 saying last day your two every month at the saying we need only one person of Ginama Ghana we need a political party why you be paying and history no unbeatable. No saba back abe bia maye. So say more position say for you we know what mean ya. We need to dialogue. When we dialogue with you now what you are here, we put you aside, we move. But I know na e bi mo krampo so kire o ma adwene say na e bi am pese mo ba be je Ghana na mani suade hunu said ya wo kan yetimi bam. Mo ankasa ankasa kra mo fie mu ntimi nka nipa mo aboa no. Mo be den ye ja Ghana hye mo nsa maya na ye. Wrong. Obi kasa be nipa na wrong. Wrong say a bit to Ghana hand as a political party they are taking decision. Now party members now on one reason from the party, one reason from the position. A bit that. Mention a political party DSC. Either say a best kill. And answer because what your party no. But you ain't for the one your party no. The position on Nippon adjustments and the position one yard. It may resign from the position, but you say a party member. Don't you see that beauty? Not to say Mate wase but ebi mo so adwen kire de fam ho ne say no and when I say tipa no na me ka chon say nipa na so me ka chon say ko putu wa resign mo adwuma mo yi nipa na resign from adwuma no wa your morning show host hello what me ka hello yeti opa ma eja mauto wa morning show host and ya ko tina say ni na ka bibia and o je to so ma anya de. But you may say, money should host now, man. Mr. Put down. Okay. I'm will be a chesu. But maybe so a station. Voluntary obvious stop. Management is either way, young management, young abaso. Na no na ebi mu ka say mu nipa kakra bi kura na mu hunu mo ho anu yi. Why are
we Ghana for who the beauty part of the story there, but the person they be the negative. And it's Ghana for yes, say one because you be jai Ghana a population over 30-something million Ghanaians. So what wrong did we do? Just tell me, what wrong did we do? Because a bit more say as a one kasakra mu serious because constituency about for cry hu sa akoso. Since I will say ebinom, so you just talk for that ebinom. Okay. One by one. Again, who said, yeah, no, a disunit, mercenary. Because as we speak, all the major political parties, I don't know whether Ming Famon can who is Yenny free more. Omina, your primaries from grassroots to the Abasroa. You see, I can't crave no more by until some more ye be, sir. And so much them hurry. Why? Aye. Cheer, who in anything. And they say you call net making them, ya boobinum, ya probably must be passing them. What can it sound? And they say something negative happened. But nothing negative happened. Ya Juma, you contested for possession. And the possession for your own ways, we judge you by your own ways. We saw say you couldn't perform. And you also need to sacrifice for the party. So now we can say in election. Yes and no correct. And no more your election August 2020. It's constitutional, I say August 2020, and then a better to Muswaba. A better was not time to echo. And what do we do? So we discuss things with them, and they understand it very well. And it's not maybe or moving on say for the good of the party, let us resign. Say better near election in term because no one resign from the position now. Constitution, I just say election in August. So the American. So in summary, CPP, Emujo, Maya ready for 2024. Wait. And let me say, you people should look at the positive side of what happened. Said the people sacrifice. South America, they sacrifice. And Emujo, and then what he said, or said Kofi, you remember, National Treasure, National Women Organizer. Did you hear them say, and I just party, because they be business here. We had that land in the crop of Musomaja party. Did you hear somebody saying that? You only hear an eye agent or no car can say, fine, let's end it there. But this decision I had taken for the first time, a political party went for Congress or a meeting, they took a decision and nobody resigned from the party. And Ghanaians, people who are talking now with the Omune Kasano, they don't see the beauty of it. There's disunity. What's the disunity? Okay. And we are poised for 2024 elections, No, you're supposed to tell me, say, no. You see, my make us yes, Ghanaians, we see a political party say, Muna Muya Mwadi. Eti, when you so, now, why are ready? In journalism, you are not supposed to declare your stand, right? But, so when you it means, say, you've declared your stand, say, Muna Moko, so won't count. Maybe some questions in my Ghana for. Mind you, you buy from the same market. Would that be NDC, MPP, or CPP? You are buy from the same market. Say NDC in America, I will ask the same question. MPP, maybe say the same thing. Why you ready? It's not about, say, we be ready. It's about, say, we Ghanaians, you never ready, say, we are tired of these two, we are tired of this duopoly. Because from history, you know it. Over 50 years ago, the CPP, the Ghana political party, the buy after CPP. Yes, that is why Mauto Mibisa say as political party more leaders are Moncro for the 2 million Shamonsano. When I was a Mosha, now they call Akensi 2024. And you tell me, say, why you ready for that? This thing next year, someone who say yes, these people are serious. And this is the beginning of the fight. And we are ever ready. And then the table to table swap. And this new MPP, your achievement after 50 years, my idea, Che Womo. All right, Intimo flag bearer, about for Nababa Soda Bang. Yeah, for now, this is a taken about June. Okay, hey, Naza Juliana Ben you, Anna. Hello.
na mi bisa say June dia na ben nti wo hu ni nti a volunteer bi no mo resign no because there are constituency elections awie but some no ka say there's a call about say constituency elections no ebinom say we no say so we are going back to do constituency regional elections national elections and the beauty of it is that this time around no ye campaign prep so campaign ashat here and for TPP is poison say 2024 election no the Ghana for beji ya some na ye kan the Ghana for beji atu so maybe you do there let's give them the mandate. Okay. You see, politics is not about rejection. Semefa mauto. You know what Pamantem had the umu and yano to Fahani a bon como 101. Why? And Radin son chichire morire. Mate na mo ya we hemfa. Ya wo kote. Anu okufodia. Begro yo. Okay. Voter. Okay. Okay. Yate. Enti erade nchichire mo were na ye ka CPP amoje so saying. Oh yeah, CPP and you you ka freedom. No you freedom. Freedom no so aje so freedom. Freedom, yeah. Okay. So freedom. Ma ye na ase ne ye fancy ya bibie ne ye besa ba nchi. Forward ever, backward never. Oh, okay. Yate. Yes, yeah, that's papa. Semefa Mauto. Eastern Regional Chairman, Edema Convention People's Party, CPP. Na CPP. Anyways, Jubilee Hospital se minkanjawa no pay you. Se umpum dodo na peso koko hwe ayaresa na se okoje ayaresa. Me kamfo Jubilee Hospital na dia ma Jubilee Hospital so de wo mu adokotafo mutima bo Bill Dr. Ernest Minta Bonsu ewo ho Dr. Minta Bonsu anopai doc me checha pa wo nipa ho abotre na me nhira wo lab test no so ahodo bibre no a ekoso pharmacy nduro no so ye ton bibre no a antenatal wo ho postnatal wo ho ultrasound ECG scanning machine wo ho apemfo no ebre so no wo be wo maternity nsu nie opere han awose yema wa ye be ne kama eya no ma nan ayintintia wo ho no matumi ahwewo ama wo ho ato kama pa Jubilee Hospital mpacho wo mo ewo dental facility ewo ho sanso so na ye ba no wani a eno so ye wo specialist wo ho behwewo ama ho ato kama wo se no ebi akaka de aboso ana eye fita but wanum yi nka pa sa afo no so pe pass mo sem nkomo we tu asho ya e ba chawo so utumi kɔ ne etimi hwɛ na yeyi ni nyina de free hɔ no mo ede ma ho ukra national health insurance abetimi dia ba private nso ni kra abetimi dia ba odan amantra kwantempo no so odan aboabo amantra bridge no so na be hunu yen ye run ambulance service intana dwu da suom ne yare bia amfere to show so aya no afre yen e wo 0244575799 0244575799 and 0241784645 and also so ofra ye bejo so kama Jubilee Hospital I don't know mass energy gas filling station so say o cylinder no gas no asan wo mu no tutumri kabra ho na on filling e kama fama e bi nso anu wani aha wadwumanti untumi nkonkoya odi ya ne se wo be frɛ wo mo ba be fa ko filling no masan de wade de abrɛw ye gas no e heavy and nti egu cylinder ni mu afebo me dia me kokɔ filling ye sei ache e kɔbɔ ebosome ne wo ho ye da so a e twene kakra mass energy gas filling station o mo ye too much joda kopem joda wo mo empon ufiri odan e na wo ba aboabo ampacho wo tra first one na ye ne second one no saa so na ufiri aboabo e na wo kɔ odan wo tra rice sander no atra saa fitting shop ni washing beam you bi e won tem ho no yen e na ye wo ho no frame 0532 929189 0532 929189 and 0554391610 o frame ni ayebeje osuni atumi ahwew ama niema nyina akoso kama efin cancer asa teken so se enchense ne ho niema ne de wo mo sere so ne sie long span roofing sheet product sanding seam self lock IDT IBR size is also 0.3 copy 0.6 o ni nyina o aluminium alusink galvanized colored and a rubber accessories in also red caps rain gutters valley gutter size stream sizes no from 14 copy 8 and nadwano so prengo no or colored nails or wire nails and a fee or roofing nails and kasan ho China
Turkey and a German metal doors ni within doors near en hawadwen unse ye odan bi ho mo a eye mo no kama nwie de boss wo nyina papa eni nti wo da ho e bi hu agu so saa unso akotua sika bo den we wo hoi e ba cha okọ na ma wonsanka wo mo plastic TNG no ebi from China straight up na emo a wo kama pa odan ye ne Kia station ne die no hwe odwa kese no achi ho no mo saa so e na tema old CMB Cocoa warehouse ubehunu yen e wo eho ye san twa blocks eno no wentia mo hotel junction ye ben Ashfrom Depot no e free 4 copy 6 inches ye woni nyina ebi saa nso ene ye supply nuane abo baabi awo bia ye wo cars wo ha ye de bebra wani ntia no ahye ne nso e de amaye ye be ye estimate amount free saa nso na transport no de ba e free ye delivery nso so within 4 days baabi awo bia de bebra 20 years manufacturer defect warranty eno no F in cancer Asatech or say a total solution of any roofing still anointing ya no afre no e was 0245 979311 0245 979311 na abusia Afrakoma Community Hospital enkran ena ewo enkran ena Afrakoma Community Hospital ewo na ye ba no etwo si yenyi etwo ho yenyi two mo ye expert obeyi wo two na ma osisi ya ena sa etwo ye ndi Afrakoma ho na bibi ketu abi oye ne nsa sei pa etwo no be kese no ankasa e de pressure ne beba oye pa etwo no nso so se vro na kese oho atɔ 24/7 mo ye adwuma Afrakoma Community Hospital de nyame anim no kure ni the best community hospital a omanfo dodo no agye atum pa cho bibia kopie mu won kran a eya no amana kɔ Amasaman Stadium Road Gan West Municipality hono na obihunu Afrakoma Community Hospital wo doctors wo hono mu tirim abobe ogye awo wo ho eni nti se mu yeden wa hanam wodi wani tuba bia na nye yi a wodi no to kam mpacho na eye Amasaman ena wode na konfidie ahodo ena wo hono mu a won de di dwuma eni nti se wa pomuden eni ba bia wo yere kɔ wo afa ne ho afa ne bade a Afrakoma Community Hospital ne yekamfo dia ma OPD wo ho lab wo ho operation bia wo se ye ba bia ye wo enkwada ward wo ho a kire se enya senketo akra Afrakoma Community Hospital say wo mo ene wo first choice as a upapomudin a e wo se wo hwe na uchusuo 24/7 omo ye adwuma ene ntie bia no akopie mu onkran yare bi ya to ahye so a kɔwo ankasa wodie mu Afrakoma Community Hospital obinya abotre ahwewo e pa cho be frɛ wo mo 0597 005963 0597005963 Afrakoma Community Hospital ɔso wa pomuden ade da wo mo akoma so pa Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Aniti enkomo no yadi bebre no a Nyankopon ya ademu a anwumre yi no nwotweken yesan ehia na yakangrawa fo na wotwe yi eye boiling issues eso ene ebehia na ene no no eye amanyosem kronkron tinkomo no nia atia kam eye amanyosem nia efitia no pay esisie nia awia ebesi anwumre no nwotwe yesi nkonwa na yabo akiri kama e de ama wani nti ya no wahye ne nso e de ama yen se anwumre yi wonso so du fidie ne beto ha na watie yen na yetena asesa no a bun se nsem no ehuru pra e boiling issues madwenkyira hodo a mode ba ye adaroma ye de toa so na afei ododo akodwa ne asore so ansa ne nya asem ene nti ye be hya ase de free Facebook adwenkyira hodo a mode fa ho ba ye na yen sore so dia di kan ose ye frɛ no teacher Kujo Tepa enyina susu ene odi free no ode aba no kire se o sign so air assemblyman edi ewo anyina susu electoral area on the kire se Dr. Bawumi amoma ne breu na ontumi nyi running mate obeboa na aba bebu oman sanse 8 ni de eden ya ombebreki nso oso omunye obi obeboa won na ometimi abreki na aye simple kra owie no line mpanimfo bi app wa ha Honorable Eric Nana Ajima Prempe also ye NPP wo mo candidate
hopeful for Ahafo Ano North constituency. Honorable Elvis Osei Mensa Dapa, also on a parliamentary candidate hopeful. Ewo Ahafo Ano Southwest. Ena chairman Odeno ho Kweku Apia Kuka. Enso so ochire se ochiano. Ye firi hono mo ane ye koka so a keke ne de so ne adro American Town Kinky House aka Hawaba. Na ochire se good citizens of Ghana. Wone mo kasa no pai se NPP eyamanyuku a wo mo ena gidie ewo mu. Na so obi kwatam 24-hour economy dia babe dada wo de mepacho afie se next 7th December no. Awose wutumi ehenham to aba ne ditia won. Na ochire o mo se ya reject no. Onko so anti no opposition eye ndc fu asem no worka no. Ko mensa pillar 2 no so chese dom kwa benye wu ene webutuo. O se next year by this time no na Ghana fu okoto aba ne bom e de ama NPP na wo mu nyuma pa wo mu edie no omatfo akoso. Enchankoma lawyer Justin Kodia Frimpong o chese so general secretary e de ma NPP ko mensa pillar 2 ne dia wo de e ba ye eno no afi yenko normal SMS no e. We say good morning oboba na ho to say boamani o London we dey o say boamani o eye achim anyinam kotoku bieni ena adakuma electoral area. Na o say onyankopon twedi ampon yonko so anhira wo ne adwuma pa wo ye. O badwuma ne nyame onhira pa. Na me koso asre me manfo say nyame ya adom a 19th December no eye busumi ne de to so dunkron. Ebrada ebe na wotwe. Womo hen hamon to aba ne mfa ma me boama. Na me mra me ye assembly member ewo empotemo ho enomo. Boama edie enono. We so say I wish boama all the best. Wofa boama etwere so ne de no odi free ba ye ofa boama ne de no no. O se nabi wofa boama ewo twere so ene wo san we hye boama all the best yo yate ye da se bebre we so say oh my Ghana se se de mu tina ye den pa o eno akeke no de ba ye na che se ono so na dwen kire o de ba ye no no